significant. Oh, Yehovah, to Fujami, when to me was our grace, so yea, and brown, and Yesu abofu, anabofu, retutu, masufu, kwatufu, papa. Democracy, abofu, to rewosu. Sasi sufu, suni mkwano su, sema oni, senkuri bono ye mafufro, amoni, jikrebu, Yesu awofu, Yesu. Yesu abofu, Yesu abofu, anabofu, uretujo, wasumu, watufu, kama.
Jenny
Yebeda Euradia say, not do more and more and so, more cry ma a day atuye. Ebejina asafuna nemo ama obi biara ohabia akwaba. Yakwaba so nkono yade ma abusua ade atomani no. Radio abusua. Nananom ene empanyimfo abusua panyin ejenyame asem so ema munyina akwaba. Yehu se otu asika rural band for no so ha. Panyimfo ada no ene adwumayefo nyina no yemamu nyina akwaba. Achechefo enso ha. Saafo nyina yamama akwaba. Kofiase asafo ene panyimfo bebre so ha. Yemamu nyina so akwaba. Saanso na abekoma asafo enso ewa ha. Yekwafo nyuntufo ene dudu aka ya hubaye nyina yamama akwaba. Yerimi yesa ye sonko. Anunti yawo ye kaba akunso eba. Yerimi so ma beka ho ma dwumadi atimi akoso na hye Awurade enunyam. Ya pese esre ne ka nyina ne se bibi nti ya nya odi amo akwaba fache na esom no emwa na ya hase no. Enam se ahye esom ase ti ebesre enkomodie ene nchia nyina akoyeye. Ebra ti se mu die ye Awurade anim ye ma ya dwen ne nsusu nyina ensi Awurade so. Bese no mayi penfo a ene obedi dwumadie anim akire. Ye wa so penyi aza akire me. Openyi wa ha obepaja omo na ye di emi anwo akwaba. Wako a me kasa nsu ya frame kojo danso. Ena mo se say ye wo asofo mi na mi yo mabom. Prince Esiama bepaja ni mo sa bre no na Prince owusu so epaja omo mo. Amen. Edam emamu nyina akwaba. Befi we osofo Jesi Bruni yani akola no ene atete no abaye osofo emo akwaba. Awurade asepa osofo Benjamin Brefo so ewa ha. Ebese no paja omo yemo akwaba esonko. Saanso na yawa osofo yi o kwaten enso we intema sofo yemo akwaba. Ya akachire na enhyepamu no bi na chire amekom asonsofo Osiris Central Ghana Conference Publishing Director yani asofo Samuel Ajeman we pejen mu amia akwaba mesre bibinti mentimi amu akwaba fachere na esum no mu na ya hyase no ye besre na nyutufo na bedi anim abra ye fa nwom ma no ye bie ahanum aduonu mienu mani da so ensi hwe so se Yesu moja ene de trene bedi kan ka se eyesum esenye bibi a yesori a no asori bi pasa nhire Awurade edema ene no so na dumo nsabeka bi ye bema dotofo da di anim abrayi na so ni atosa adum Ni da su si Jesus esa me na ya so egina o mi atu go ni da su si Jesus Yesu moja ni metini to me trade of fufuro mi jiri Yesu bikuto Regina Boza Christo so fende biara ye amyanko fende biara ye amyanko se sumpo katene ni mu a se sumpo kata edadumu na me home ehu biara agabo no ehu biara so ne kata modin so ne kata ni modin Regina Boza Christo so fende biara ye amyanko fende biara pamni boja so mi musuli mafu buja bekra Papa fugu meni da sunyina meni da sunyina Regina Boza Christo so fende biara ye amyanko fende biara ye amyanko ode tubantu no samba
Betrobento ni samba auma wohumi bi frane tane nko firane na ingwane nim ho na ingwano enim ho Ichina buta Christo so fembe biara ye anyanko fembe biara ye anyanko for busuafo nyina emre kumas rai bompai yera wase osoro ne asase bofo watumi nyina yawdia anuonyam fa yesu nka odida yera wase wakoa etu ahena ode ne dom abusua asafo oman ani wiase yera wase se obreso ye wafre wakoa se onkoda enhomentwen bo shepa no yera wase ofre no chi entutu ani anamotu nyina wa makwan se ne dai yenhia ne enye osunkuni emfa enkura na chi odumu akoni abamu pentenkwa mu akuhwi ase mu wasomdwe akran ama edon ye dra na ye ka se anunyam fa yesu nka odin edon atu ewo sumi mu ye sese sane otumi mu befa dwuma nyina hye otumi ase na bro sefo ri dwuma nyina ase osumi ani dwuma nyina mu wona ofiri bia hodo etu anamo mu asomdwe no nkra wo na onyina emedru asomdwe mu afei dwuma bekoso nyina ma otumu enye anuonyam hyemawo nenye enhyiramaye nenye nkunimdi nso osefo no susu ani timpode si anomai opemu no sankan wiemu emai na dwuma no enwie senia esowani afei ese bedwa hye nyina hyewonsa fawonsa eka oma awre chichire eni wani da so pa no fadum ye nyina wakoa wapa no se omai da so nsemi fa hohom no hye no ebrani so a ma omai ente woni ewoni mu na wiye no eni da so ni awre chichire aye ndia yada wase oye nkunumdifo no adi nkumamai beye ni ape ka se odi anuonyam wo ya gye nkwan Yesu din amen. The best friend you to follow number 2 nyom no ama.
Church call for Edamasi, Abusia for a drug dance dear. Opanin Moses Atuahene Basa says, Ma Betty Yenina and Net and Abusian and Ma, any Asafo, Yababedanity, Atlet Adofua, yes, the more a better call in Tia Indian Tintium. And the Sunny Abesi Akonuni, Abusia Betty Kayaba. Abusia, Yaubeti Opanin Moses Atuahene and one dance here. Nanka we are not through my sons to be binti, a bema to us a car for the Busia. To us a car for no empty home. Nothing, you are called the senior. Adam was it. Opanin Moses Kwabena Atuahene and one dance here. A Frabusia. Was in a meeting, maybe feel so. I catch them say, Joe, it's only 1 hour woo, Christomu, a free honeycomb. A home to see you. About me, if you want you, Mamu. Now, when you papa, I do a cheat. This giving 90 to Mudu Mensa. Opanin Kwabena Atuahene Moses. Bese if you are came kakra and I will no to Kofiase. Opanin and your friend, Opanin Kwabena Atuahene, and I just quarter. I tell us so as in here. When you mammy upgrade Dago, and I know Gago, and I'm always up with Freya, not also 9 or Mama and Wachimu. Opanin Brand was son. And we said, I know person go technical one baby. I'll not go tell you your person a hand. What's here to go for the man or no? No more said, and I be more at tea. Meeting you mustn't them to a school. Of course, we are some local Kofiase and any middle school. Local trust who are gonna go here when Yanni. It is school living certificate, you know. If you don't know, call Kelkos, a business college, you are call your accountancy. Go here, no, I keep here and I'll buy it. I'll buy it, no, so no. About telegrams, I just said, young person, one in Tino, or your side man, a quantity, a call, a petit fee, a call, a touching man. And you go back home, Pepper College, Islamic School. Then you and Quinta won't you want to penny warrior. Then I got him, I'm not any answer more cranium. She said, what you went through Islamic school, I woke my seat. Now, I say now about the crown. Maka Sami dying. You come on, because son, grab a pen in a train. Ah, Mufana see a shower woman about penny or baby crying in our car. I will take you on. Opanin what penny plat was it? Oh, few, if you a brow back or shock my myself for show. Swab out 1 hour. A fair about a bano. Now, and then it so, but put that scanner. A bayan who has made you. And you know, pray, bank ya, I have just a car bank, find this. The car on my chest, we move back. Now, I say, or 12 years at Mona, because he said, I fed here, about corner with Jim. Opening, I never quite only said, now we share no one in the combat, we share no one in the guitar one. What do we say? A pre piano, I joined the man who will finish Jack or William Fino. I didn't buy any dear at your mouth. No dear brother, so what the brother said, or ye look. And the Bufuswa on Yata. She is Subani or Pia, now on Manipa and Cransha, or Manipa and Aratic, I am Swabak. And no tin and a Pia, that man and Osano, or ye come over, and go upon the channel. Well, ye, that man, I walk, Massy,
tí wọn bɛ tɛn na ɔsɛ ti drugstore ɔkɔ akutɛ mu no nti ɛnua mu ɛna wɔ a na ɔde kɔ ɔde gyina hɔ mɛ yà afɛ deɛ ɔyɛ brɛ na ne nyinaa soso no ewura nfi ne ya bɛn nti no ɛnɛ sɛ yahwere no a beebi a yɛn ani ti ma no mu deɛ yɛdɔ no deɛ na sɛ ɛwurade na ɔfrɛ no no dɔ no si yɛ ti yɛn yɛni da so ne sɛ sɛdeɛ ɔno n'ani da so teɛ no daakye bi no a yɛsi bɛ sa ba bio no ɛnna bɛ sɛ ahyia ti mu nti amen. Opanin Safwa Yadawase. Kofiase Gary Bank. Opanin obi agya ne phone ha. Kofiase Gary. Ijina Kofiase Gary Bank. Adi yɛ papa Moses Kwabena Atuahene ɛdi ne wa adansi yɛ papa Moses Kwabena Atuahene yɛ gyina bɛkae a ɛberɛ a Kofiase man ɛyɛ adwene sɛ yɛde bank bɛba kurom a odi mu akɔkyerɛ paa na ɛberɛ a obi kee mu afo agya na adan ɛne ɔno akeka ho agya yɛ amaa no mu nyinaa yɛyɛ ɔno so wante anda ɔno nso so ɛde ne wuhyia mu ɛde n'ahoɔden ne sika ne bibiara ɛboa yɛ ma bank yi ɛbaeɛ na bank no nso so ɛbaeɛ no so no na ɔmo a ɛsɛ sɛ ɔmo da bank no ano a yɛka no bɔfo mu board of directors how de kɔ twi kasa mu a baasɔnfo na ɛnam sɛ yɛ papa na ɔwɔ nimdeɛ wɔ nkotaboɔ ho nti ɔyɛ nnwuma bebree ɛwɔ Brepo College Asanteman Gaypole na ɛnam sɛ na ɔyɛ accountant wɔ ni na ɛho bɛyia sɛ sɛ waboa ama bank na abadeɛ a ɔmo nsa ɛnya ne ma no nkɔ ɛmfa saa nimdeɛ wɔ so ɛnkɔ ɛna sɛ na ɔyɛ accountant ne ti no ɔmo faa na fɛdi a agyema ɛka ne ho ana ɔmo de Mr. Chegbafoɔ amo Mr. Joseph Bakwasi ana Mr. Kofi Bobe na Mr. Onya repɔn ɔmo do ɔmo da bank na no sɛ ɔmo ɛnyɛ bank na ba so na ɛnum asɔkyi no ana ɔmo yi sɛ ɔmo pɔ bi a ɔbɛda bank na no as chairman titiri ana ɔmo sɛ yi vice chairman na yɛ papa Moses Kwabena Atuahene ana saa time no ɔmo tutu wɔn ani ɔmo sɛ yi ni sɛ ɔnyɛ vice chairman ɛma Kofiase Gary Bank yɛ papa saa time no ɔbɔ no ɔbɔ deɛ papa bank yi enyina soɔ nyinaa adeɛ biara ɔhyɛ aseɛ foforɔ a ɛyɛ na ɛnam sɛ ɔmo ahofama wɔn kyɛ ɛne abotire ɛne nimdeɛ ɛne suahunu a ɔmo wɔ enti ɔmo tutu nneɛma kama ama bank no egyina ɛdeɛ deɛ ne bɛka yɛ papa na ɔwɔ ahobrɛaseɛ paa yɛ papa ahofama deɛ na ɔwɔ bi anisuade hunu na ɔwɔ bi sɛ adeɛ paa na yɛdwe ɔmo dwedwe ho a ɔdwene ɛkɔt yɛbɛsi akyire no ɛka wɔ asɛm ɛma ne atumi ɛbɔ yɛ papa yɛ nyina ka sɛ ɛnam sɛ na ɔfɔ no adwuma ɛni agoro nti ne berɛ a ɛyɛ ne time de na ɔmfa ɛni agoro sɛ ɛdu sɛ ɔmbɛhyia meeting na ɔba ntɛm paa wɔn nyinaa ɛkyerɛ ɔdɔ a na ɔwɔ ɛde ma Kofiase Gary Bank ɛne Kofiase ɛnɛ yi sɛ yɛgyina ha yi ɛyɛ yɛ papa ɛne ɔmo ɔkɔfa bank ne baayɛ ɔmo dwumadie ɔmo bɛdi yɛ ɛna ne aso aba a yɛso egyina bi a ɛnɛ yɛka bi ahyɛseɛ ne ka anyɛ yɛ a nka ne so yɛtumi ɛtumi ɛbi ɛnɛ
adwuma a ɔmo yɛ yɛ ti ɛnɛ just kan edi atrɛ ɛkɔ wiase fɛ ɛnɛ si yɛgyina hanom a yɛtumi ankasa pii yɛtumi anma yɛ papa ansom yɛtumi nya anyakomade biara ankasa yɛ papa agye sɛ ɛne ɛbɛyɛ ɛde amana so na deɛ bɛtumi aka ne sɛ ne nnwuma pa a ɔba bɛdi ɛma wotu asoma no ɔba yɛbɛtumi aka pa so afei nso so abusua ɛti ne suo ɛma ɛti ne suo ofiaseman ɛti ne suo na yɛn otu asoma deɛ yɛahwɛ adeɛ paa ebi sɛ yɛ papa a ɔwu da ɔso na wayɛ adeɛ a ɛnyɛ nipa nyinaa ɛna bɛtumi ayɛ saa adeɛ ɛna a yɛgya yɛ papa kwan na deɛ bɛka kyerɛ ara sɛ yɛgya yɛhyia nyinaa yɛbɛfa n'ahobraseɛ ɛne n'ahofama biribiara a na ɔda ne bi ɛsɛ sɛ yɛsua na yɛso atumi aboa ama bank no akɔnkan yɛaboa ama Kofiase man akɔnkan na daakye sɛ yɛn nso ani hɔ a akyiriba so abɛgyina baabi a yɛso yɛkɔ na ɔma aka asɛmpa ɛgya fa yɛn ɔma aka asɛmpa ɛgya fa Kofiase Nyankopɔn ɔnom yɛn na ɔma yɛn akandifo a daakye biara no sɛ yɛn mpanyinfoɔ ani hɔ a ɔmo ɛbɛboa ama bank no akɔnkan na Kofiase man akɔnkan na Asante man ato mpɔ na ɔman Ghana so ato mpɔ ɔnyabe ɔmfa ne kra nsie bi na ɔnyɛ no ɛfa ne tra aba koko ɛda mo ase. Otu asika raba yɛda mo ase na mo bɛka hyɛ Opanin animuonyam ɛma na ɛma nananom nso esiesie wɔn ho bra ɛma ɛba no na ɛma nana Pepaucho nananom ɛnɛ your board meeting na sisi efiri a ɛkɔtoa so ɛwia so ɛbɛsa aba ka abusua bɛmɛ ɛkwan ɛka yasɛ kwan yakɔyɛ meeting sɛ bɛyɛ a ebinya tam so sa aba ɛwia do. ɛma so ebidie papa Moses Kwabena Atuahene ɛho adanseɛ yɛsi wɔ n'onyam nɛ onyansa emudie ɛne ahofama a onyam abusua papa wotu ho akyɛ ɛne wodɔ amapa emu ni hwehwɛbea wɔn no wusa yɛn nyinaa edi ho adanseɛ saa agya ɛnyɛ sɛ wawu nti ɛnam bɛbɔ odin wiɛ Moses Kwabena Atuahene yɛ adodoɔ saa na yɛfrɛ wɔn wɔn ho din ne agya nkɔkɔɔ Opanin tankers ana MK yɛwɔ no bosumi nkron no mmerɛ na adi ɛda aduasa afe apem ahankron aduonu nan sɛdeɛ me pam di kan aka no ɔnawofo ɛyɛ Opanin Kwabena Atuahene a ne yɛfrɛ Kwame Ata ɛna ɔbaa panyin Abra Brago sɛdeɛ yɛtee no ne yɛ papa ɛyɛ obia no ɔmpa fom kɔ enti na nani agi adusua ho na wofo hu saa no ɔmo boa no ma no kɔ school na owie no ɔkɔtoa so wɔ mfantima mu sɛdeɛ papa no ase aka no na ofi ɔbɛyɛ n'adwuma dada adeɛ wire mfini sɛ na boa yɛ no ma nyinaa no na wasi ne nyinaa na wato so deɛ ma yɛn na yɛ obi a na ɔmpɛ fi enti na ne yɛfrɛ wɔ sɛ tankers no na adeɛ ɛhyɛ no so sɛ ɛbɛka na onum akakra na abɔ na onum na sɛ akakra na abɔ na onum
Saka kana boronum na enim se orman bepon aba se fi bia ne tintan bia o fi bia yi fi ho ansa no aba obie ya no de nsa afifa table so no de fa kumia so no de fa da ho se ohu fi bia oni e obi kan enye no nko na ni gi se obama enyina ko school na nani agi adusua ho yie homework obeye so oba obeye wutia obekiro na obi a no tie nipa na se de mo nyina mo se de mfonyini wo ho no ibofuru kra na onwe kire na osresere ade na mi akaye papa se de bia na nanim yesere awrade nka no da na semba ko otaka emra atorechem bia si oh what a pity ebre be ka se obi ewu aso na otaka pa no the next day yes so ye ka bi so oh what a pity papa ni enim se obo ko ebre ti se mu na nsema na ti se obi afima na wo ka no enne wo ma so wa ma yeso so ye ka bi babra mi mo di wi o ma de wo ya ho se na ye mpa bofo na mfo nyam so eniagro na da bia hu ache wo so do mpa ye ma nyina miako ene wo do amapa na onyina di se obi e so frɛ ne bia oba frɛ no no obusa se de ne husiti na mpo se bibi atochima wona brabo ma wa hye ne nkran ene dai ye wra hu yie na nso so ye ni biribi ebusa nyankopɔn yo pe eno ye papa awrade mfa unsie onka ho jojo emi se de twato no ye nyina behia awrade jasmenda Emanananum na fe amakom asafu esi ho emanananum esemma mo nya ha omo wia na amakom asafu enso ni etwato no abre ye kai me papa woni ye che ye renfi enama de bia na o de ma ye fi waduane ye renfi sene de bia na o ka che ye se ye ti sa abo abi nenso de bia na hu abo akon kanche grandpa so shesha abo akra na o ka che yenti mi bisenya me fo na papa bi ye fi ye kai se na ya ye kai se na ye nkoso bia na wo ni ye ni na wo she ye na o ka che se ya ade ye de radias grandpa o hifa e be de ni atisanse me ka che o se mi fi school ba me ba be to mo sama the mouth number and so when you grandpa unana mai me papa bia wa chain
ye bekosa we ya na obo ye ndi ba ko won pa e bo masa na wa so wa boy na wa tin na udi ani mo pa e bo na o se na wo boy na o mai sika wa she grandpa and can send to me the waba and get you think I would deny it and see say what is given now perform a cook and I was what the way I made and I was to say and I was to say which chairs and I was to say which chair send your baby for saying then I walk and show boss say won't send because I am Ebekoswa Edwase Grandpa Yeni Sheka say Edawase what they are main Uninya Menko say Bishop Yedo Amen. Amen. Manananum damase Yame Titi Obure Ye free asafono nenso ye besre ensefo wa ha ensefo omuna meka bibi mfa omo ase ho sana asafo ne twato senso ensefo ni ha dia abakom church Hello. Ubene radiasi isoye na be hoda Nyamakom church ne owura Atuahene traye Datra fan ho ni na ansa na no Hello. Light off. Light, no, church for me.
Nyamiasi Yabakuma Safu Wafa Atuahene ansa na no adwin sama di e kasa na nimuni odasani wawie yemu o wini odasani wawie yemu rabia wo bono kan se ehu akontagu beba papa wo ye no so aba na obenya boni a wo ye no so aba ana obetwa entimi ni odasani kan se yo nipa gu ono enu a na obetwa nse obi nwu awuo no twa atoko obi nua bode no twa kwadu edidia obegu ono enu a na obetwa wiase mu dadwi nyina wo na wieye enti amani biara batu wo no beni aweho pe onyame sufro onyame on pa gbom wabra wa hotire mu
na ka wonya kokone nya ne mu didie ndi me nua dasani ye betu biara no pasida ma wonya nkopon na wo ka say amen amakom ezi asafu abusuani nyina edi yi a wo ne awereko efa ye nana ye ndofo ye nua ye papa ura Moses Kwabena Atuahene woni adi titimu no ebise titimudie eya ura Atuahene bere mimi da kwanhwani ana obeye SDA ni afiapem ahanko aduenum wotwe ra osofo AK amufa ball nasu o kwawu atibie ofiri hono oni asafo no somye no oba Kumase obadom Kumase amakom SDA asafo afiapem ahanko adueso enkromo na obaye no eduntuni a oto enyeje ho na fente na no obadom amakom SDA kwa ne ne tudum nyontuo mu no odana chede ba ko adi ndo obadom mema ku aye advertisement ministry na bro de ne eto dwom no oboa mema no so dwumadie ma ebo asafo no kanko esanse na wonimdie ewo sikanko nta ho no baye asori sana ahia na ohwe asafo no sika so bo ho nkontamaye rekuro na mu na oye adwuma wo Adventist Preparatory School aye ebedi akọ Adventist Preparatory School edi hoso dan nim die di na ba che de nyame ma no san kontabufo no wo ye school no beza ode ye adwuma wo school mu no asa de bo asafo no na sa suban nyina di ma ehu se oye nyamsum ne ipa na oboa wo dwumadie bebree mu ye da ho mu asafo no antoto no ase na ye kosra no ne ni di nkomo urade adidi brem ye koma ne bi ye fia ne atade ni no se Moses na wa je no aka na futuo ne nkura sem de atese wonko so urade adwuma yi mu ante ana odane to ho isanse obra itwa owu na ya re chichi sebo Yesu Kristo kan wo Yohana sempati bi ba ko chemo aduenum da aduenum sia no se mini owu sore ne nkwa yo ji media no so owu pa obenya nkwa uji media na sansemi ne de chichi ya hwire na ye kai ye papa ho fama ne chidie nim de odi grass afunu sa aye japade ama ye nchi ban ide ye mpai bo ti onyankopon fa ni nsie so wu sori anopo bo na wutifo din a ye nua Moses Kwabena Atuahene so omoni din onyame mfa ni nsie egochi wu sori anopo no mu nese upia ni nyina eni ogwa ama no atodin wa hwehwe po no so urade nsia wona adom mu nti amen. Ebra yedi Opanin Moses Atuahene ehu adanse awie ebesere ebusua ma manananom munyina momrani ma ebra osofo ebebo mpaye na ode safo nyina ahye onyame nsi esre kwafo na maboye ni antu 532 bra busua eba abompaye hymn number 532 de biara ni don biara nya hode edi siame hawo Yes,
Tumfuo Nyankopɔn anɔpa yi yɛda wase. Yɛda wase pɛpɛ so a wode wo ma bɛduru. Yɛda wase sɛ wode w'akoa Atuahene akyi abusua yi mfie wɔ ha ne baako yi. Yɛda wase deɛ wode no fam ɔman Ghana. Deɛ wɔbɛyɛ de aboa ɔman yi mpuntuo ne ne nkɔso. Yɛda wase deɛ wode no abɛyɛ wɔ asafo. Yɛda wase deɛ wode no abɛyɛ wɔ abusua ne ɔman ne kurodua yi. Nsuaso a w'akoa anya no wɔ kurodua yi so ɛne nipa ahodoɔ yi mu. Aseda nka wo din daa. Yɛwo a yɛda wase yi na yɛda wase sɛ wafrɛ no w'asomdwie mu. Ɔma no akɔ akɔda wɔ asomdwie mu. Yɛda wase bio. Ɛberɛ duru sɛ egogya w'akoa kwan koraa. Yɛwo a nea wode w'akoa bɛyɛ nti ɛnya sunsuansoɔ kɛseɛ na ɛyi tokuro kɛseɛ de ato abusua yi ɔman asafo ɛne mpo wɔn a wɔne ne san yɛ biara. Ɛsɛ nti yɛwo a ɛde awerɛhoɔ bɛhyɛ wo ma adwuma. Ɛsɛ nti yɛsrɛ sɛ dikan ma wɔ awerɛkyekyere nsɛm. Dikan kasa kyerɛ wɔn. Dikan hyɛ wɔn kurane. Dikan ma wɔn hunu sɛ woka wɔn ho de kɔsi wiase awie. Na yɛatoa so asrɛ sɛ yɛho a nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnka w'akoa bɛtumi ayɛ de aboa abusua ɔman w'asafo. Wodom wɔn nti onyansapaa biara so yɛ de boa. Yɛho a ma ɛberɛ wei ɛyɛ nhyira mfa mma abusua yi sonko kwan so. Ɛberɛ wei mu no yɛho a yɛbɔ mpaeɛ asrɛ sɛ abusua wɔn hyia wɔn totoyɛ wɔn dwumadie wɔn biribiara mu bɛhyɛ wɔn mama bɛboa wɔn na wɔn nsi gyinapɛn a ɛde nkunimdie ne nkɔsoɔ bɛba. Yɛwɔ akoa wode ne dua abusua yi wayɛ nyinaa akyi no yɛwɔ yɛ obi si anan mu no wɔnyɛ soronko te sɛ ɔno pɛpɛɛpɛ na ɔmfa nkyekye wɔn ho wɔn werɛ da biara da. Na yɛbɔ mpaeɛ asrɛ sɛ ɛkwan nkɔgya yi mu berɛ a yɛkɔ akɔgya no yɛne no kɔhyɛ asase ase abusua bɛtena ase. Ɛno nti wodom wo nti ɛma w'anim wɔ ase da biara da. Ɛho a yɛsrɛ wo yɛwɔ adɔyɛ ɛnɛ da yi. Yɛtwa sɛ wode tom wɔn mo mfa firi so tom wɔn mo ma yɛ. Deɛ wode nam nnipa so ɛbɛboa ma Awurade fa ma wɔn ma yɛ. Yɛho a yɛsrɛ wo sɛ ɔbɛ biara a ofiri baabi ɛba because of w'akoa nti wodom wo nti afa ne bɛdu asomdwie. Ɔma awie biribiara yɛ a yɛnkɔ yɛ wɔ nsu yɛsrɛ wo sɛ yɛn nyinaa yɛkɔdu asomdwie mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sunsuansoɔ pa a w'akoa bɛgya no wɔ ha na ɛmfa negative adeɛ bɔne biara ɛnta akyire da biara da. Ma wo nhyira ɛntrɛ abusua yi ɛfiri abusua panyini so ɛkɔ nananom nyinara so. Na yɛhyira wo din sɛ wo Awurade a wohyira ɛfiri awoɔ ntoatoasoɔ. Wɔahyira w'akoa na wɔde awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa. Wɔ Jesus Christ din mu ne yɛsrɛ. Amen. Amen. Agyidifoɔ ɛsiane sɛ ɛyɛ ɔsom nti bɛkyerɛ dɔ abɛyɛ bi aboa ɔsom dwumadie nyɛ nsa abɔdeɛ ɛyɛ ɔsom dwumadie na yɛyi sika de aboa sɛ bɛfa asomfo na ɔmagye kɔrɛhye no ama yɛ. Abra kwaeɛfoɔ ma yɛ dum.
That was a papa pound pepper, so dear drew our yes to my game. That was what to my dear to me, and no, I can't come near to me a year for me. The vampire access of the cost on the way she also. To make the PI, the made the animation and from. Although I had done it, the circus where she shy. Yes, them say, yes, as a man named Kosovo, who I show you. Because I don't buy and shy, Mount Shire, I don't know what more one can say my head. I say in the name yes to the answer. Amen. Amen. The best said I need to follow. Amen.
nka asɛm a yɛkan na yɛde adi ɔsɔfoɔ nim no wɔgyina so de ato yɛfoɔ no bɛhu no Genesis Mose nwoma edi kan no eti edunum nti mu a ɛyɛ edunum Genesis eti edunum yi mu edunum no bɛkenkan Awurade asɛm na wo deɛ wobɛkɔ wo nananom nkyɛn asomdwem na wasie wo nkɔkora berɛpɛ mu Awurade asɛm no amen yɛto ɛdwom nkeka ho no aduonu baako wo soro abɛmu ayɛ fɛ ɔfa edi kan no na ɛde adi ɔsɔfoɔ no Osro abema yefe yeso go Osro abema yefe Adofo mo bayi na Awurade ase o ye na do e ho da mo bayi na hi mo hene na ase bi so ye na do e ho da na do mpanimfo a ye hia ye papa ye nana ye wofa MK Atuahene aye yase panyei na fenana adoma takra ye machiao na sana ye makesa Naya Bushapeni. I don't know. I'm a good for a penny empty. Somebody the bar. Now, pay now you please with me. My army. And I'm my young preset. The Baba for your better, yet, Papa. As I pray more. Mudemo the devil walk the yabri now the sign when did you get see who said never pay you when you put to name panel the show had back with you never remove what's what some brandy no zero and every share your room in a year day you share your room in a year day if you share you see what the year day Papa, you have buano. In your extra time, 31 minutes. What the ball? 31 minutes. If you are at your saba co and a papa, you can't appreciate your son. Mind that you was. But yet, I don't know. I can't someone. Opanin can't buy, you know. Most of them can't tell you. Brother Assembly. Now what day? We go on another chance with you. We see on the grab. Amen. What day? We go back with that hour. As we do, we see on the grab. Now when you go on in Nakua Abraham. Now when you super any year, this is an Abraham 19. 80 This is when he said, we share Nakua any Uninche. Oh, whoa! Tania, you see who don't know. As I take 4 crowns per month, that's a brave Bayaka. On Fanochi, I could do a word rubber. With your grandma, that's what I'm making, you know. I just have a phobia. And what was it? Wedding. A chance of a Kwaba. The year was it in so. The one him got a question in so. And I'm going for a notch.
Oba bedu kwati a oti say. Mma ne wo fa ase no ogro no. Wotu aduro ni nyina atwene ya santefo mo ani ate papa nyame hya mo da. Ana ma owuo ba aduro ni nyina wotu twene. Anya sa. Ka mi gidi se nipa nyina be wu na santefo de. Nke betena ho da. Che bu no mo ko hye. Ndi se bebre. Nyame ase e watete semi. Yadi ni se wrade ka chi onipa se. Ata obedi duaba yi no ewuo na obewuo. Onipa ya so odi nkodi duaba no. Enu nti na nne yehunu de yehunu a. Different maintenance enche no. Aro se mo wo ni se enne wo se obi fie kwanimu a. Oyi chen de ka afede. Na so ya na nse bebre de wo mu. Obi yi cha. Na wo ya da ne pharmacist. Ufri pharmacy to be any one of the herbalist. According to them, when you do in every home, you will need a diapanon. Still more to go control. Siadia, go to Jake. Rosania. You pay for staircase, you see, ya never chose it, but the good to be a nice and yet. If you're a woman and your papa, then your means of papa say. Awurade adi owo so kan o man na awurade aso na bre woda na owo we na awurade friend say ena enye owo sania ya dwen eye anase enka adi ehu kese ebre ye no awurade ka try Abraham say bema wa koda say no some grow ye awurade ka try ye na Daniel e was so ye suma hemfo pesa miensa asa nan achiri no Radika chese Daniel tutunguma no mu na awie na ben nipa bedi akwani aba ni tie be dosu na wodie obekwa akoda wo nkokura bremu nshaka Onyankopon din da enti enne samoyi obetumi afan say a ripe old age no say I can say a life well lived in God nkokura bremu Abrapa ye born tene ne pa wonyame mu Abrapa ye tena se efisha wo hale ba ko a ye nana ye papa ya so beni ade tena se na tie na je se papa ya ade papa sheka nyame di se rod ne de ma ye eno brago ani ajata e do mo ase se o ma ye Opanin a what say? And yes, sir, only penny no better no, I didn't know here. Obi o wane sebe ko kwantam crack na ye. Onyankopon men ni pasu emra ewa is awrade anyi obanifo wo. Mami fa we ntwemwe. Na ye timi ate asemi ase. Na sei asofo ahodo ayaba. Ye timi church ne mamu a mane ko ba se. Onyankopon tua ye nsuka. Abusia no me dabusia biso. No me bi dabusia biso. Eto mo ye hwe enye yie. Aha bi dabusia biso. Bisa o Bible mo awrade na aka. So onyame e otu agya no mamu yesuka. Efri mi ansa ne nan a wota no so. Generation up to the 4th generation. But the okaka ho a aye kuraje sem ne de yentanka. Awrade so ye pimpim a odo no. Wodi ne mra sam so adoye. Maika amen. Sasa mo awrade kan yeyi ana nda sofo gina so eti bebre no ponim se anu mi bi da won so sabi aware won ti mi ware anu mi na da won so abrabon kwani mo onya anu mi na da won so waka so na to won abusafo tim Bible no yakinkan ni sen ye wie ni se ti ase sen Ezekiel eti no wo twinchemu ba ko ni mienu no edi asa na awrade kan wo ho awrade kan ni kisem kase bi wo wa me pese na wo ha na osofo bi akachira wo se no mi bi da wo so no kacha say oh sofo won nim Bible sofo wa bon aso nyame kan ye na pese nyame kan Ezekiel ti ni wotwe ba ko ni mienu no wo da ka Ezekiel ti edi wotwe ni nyina se odi baba na erade asem ba me nchen What you're saying? What you're saying? Na say, no be Israel asase so. The proverb be Israel be mu a waka say.
Ejanom chere abunu. Our fathers have eaten sour grapes. Ne masin afem. And then the children's teeth are set on edge. Ejanom adi grape Yamane gini. Never ejanom awi anke twade ama wo se nyina afem. No we so we anke twade no. Amani esi ambafem. Okutre eko. Obi ne meko na abonchirane Awurade se free sabre igwe. Sabe no. Na Awurade Nyankopɔn asem. Ye musa ebe ne bi oda. Hallelujah. Wato mutie ni yo. This way the footnote. Asam no kura anka ho. Ana me dia betwa mu. Bisa ne ye break church sansem yi. Say eno mi de nipa so na wa mam ye yama wa. Enye ye. Tisa no me no die. Esra kwa ye nyi free wo so. No favor me anya kwankyere maw fa we bra konkwantana nso na fa ko se fa mensa fa ko fa hwan fa ya kwankyere anya no kre kan Ezekiel etidu watwini nyina Awurade se mani nyi odi mo ani wo na o make sure say otra o ye bone no onu an obewuo eti sa banu a wo se ajanom akwa bi grapes kro kan se kro se buru de ye won ani maburu Ajan makwa apple. Me can say apple you be any no. Ajan makwa apple. No we apple no mumba. Ese afemfem wo mo. Asabre bi de hobi. We can ni am so kofi assignment a me de ma wo no. Eto osofo bia so no ka kire wo say no me bi de obusua mu. Wo na na kwa ye boni bia. Kan say oboa. Wo da kopon kan sa. Awurade so wo twa sa asem no mu a. Wo kan say wo de no me bi to obusua so no. Wo yiri nyina afiri wo. Wo ti asa ka amen. Yemo ehu abo mo a. Wo ti ha efie die yeye abrabon die enkoye ye kure ni nyinkyire ye be wuntem no oboa ye be gina che Yesu di mu amen afei obetu ye san ka say moyi but you to this a full days full of grace and now ye di ameye adom susu ewo mo and that's the beauty of a godly old age and free share kwani mu a efe na free Onyankopon twere ampo like can sem se na me ka kan ye no bo se mo be ni kan ti dunu che mo dunu wo die wo be ko akoda waso ndue mo se ne waja ma kwari da no no be sie wo emfi a ekwani mu se se me na wade ka kira Abraham oni Onyankopon asabisa ni se Papa Atuahene Rites free shop pore wo hane baako. Because see make say ma meti ase. Na me ma me ewo wo ya free shop bes wo hane edu no. Wo si eyi. Wo kwa ni mu wo kọ. Ade achi say na ma me so kọ. Na ya ma buri a akai. Say the besi esi boy embra efa. Say the esi efo boy embra. Maka Daniel ho asem say Daniel, it's about which one you know back on. What is Daniel? Atnasa. Now, Sumaya. When the Cyrus, a brasso, not Freddy Camono, not Fred Daniel, every home. Now, a dear beyond to us, or Daniel, when you fish up as you're watching your crown, was so chain. And then, if you don't know, who did this ask for a year, and this some woman said. Bible says, "Do I get any? Not any mababa, ya baby. Do I get any? Now what they are saying. And then you are afraid you need study. I mean, where the grab baby is here. So now we say they go to school, no. Young boy school at the same. And then I'm not taking such a company for. Sabi, I'm going to be in. Sabi, or you are hitting. Now, obvious sorry did not tell. When you go home, my ugu ya. I said, "Ready?" And then you are the boy any woman. Anything that what you see. What did the president at Tamwa? Miss Roger Motre. A radical country. A radical funny dear ma. When you did to me. Roman 4. Woman 3 to me and son. Chihuba go from. As a macra in a bro once. About 2 me when you in Yamu. Let me be anyhow. Did you in Yakupon? I dare see one. Petros is today, did me only say. I said, then you yam yet ma amrado. Open pre and answer him for. Young fine it yama one now. Because when you go and I do want to see. The Bible can say, you want to
Kennedy no when him someone Eddie Kenya what shot a woman. Well, they see the computer age. But I don't want to say what a shock. Gone too soon. And one year day chrono. Gone too soon. I already yes about gone too soon. Who know already as I would here. I don't know idea who here. Now says who crying in the other question saying. Oh, you didn't know this car. Was so fast when they say. But I didn't want to either. I hope a fast track. Yeah, my content him. Now, 17 simple brass and yes, sir. No, you could shower. What's it for no? A year in Shra. What probably no a year in Shra. Now, Opera Papa, the Patime Bo, as one for Swan said, you impact lives. You must live an impactful life. I don't hear. Impactful life. Any day here. What for Grammy Ruka? Abraham Muhammad. And say, Shall Otuasika bank yes away. What should you pay a dwell? And if I say now, a difference about him. The person abwa wa mo Jebosia. The person at Jebosia is one fee. And the person and Lanswako school. Papa to an independent fortunace, you know. And what is our bank easy? Umayaka amen. Umayaka amen. When the Abrapa we hear yes about for when yes now Kwano when yes can and the say and a year 10. The bribe now the bribe are and it is every said or one crew. Amen. What about her? If we pass by, I was by your woman, Cromotimon. We have your bisway. Now by Yana, we want to Guyana. And I decided to pay you in a Tomo at Tabai. But the provisioner, Madame Vicar, send me to you, some more. The beer have a young function. The branch be was said by you. And I'm going to have a function. I'll answer my critic every year. Anna, a branch and all 2 crying. And I want can't you be and all coy. Auntie, if you can't have a or the different, friend Nana. Okay, bro. A branch of Kwabena or the different. But we know we are one for. And I mean, who baby or course, anymore. As a brother say, no, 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 Robert, no, as a book of the other country. That's the woman down Brana. I didn't want Kofiase. From one of them. And then another way that's the middle of the power. What come from poverty? Some catch. Just a new group. As I'm waiting for the the man, you have to one or one dinner, they are totally disoriented. They do more free, they do more free. The Bible says, Temper and Emma, Yenagano, the young Natini Awari. That's the way to a day, Mam. Paul say, Ocupano, Marco, Americano, Batu. They can't be a bay. Kofiase for way. Can't the best. I come to that. How do you know? Maya, a radio before. I think I'm not going. 1 year, I said I'm here now. My army. That's what the Bible about. I bet you first New Year, the best ever, the whole world. Open. I had a tourist center. Yes, in the Abraham, who are able to say yes, a higher baby. You also have the Bible, Papa. Paul said, Ocupano Wako, Americanos, so two. Yet can and Kwabena. But before the call for the money, Timothy will toss me, you know, until the Jamonso and watching. Papa Atuahene. I rather tono and then you know. No, I didn't bring you now, Summa. Give me some number, give me some a year. Give me some name mine. I said here. Okay, so Ocupano, Wako, yet can you come out here until before the call for the man. Eddie, so before the call for the sir, I can tell you the man one. Then you'll be a real saying. That is what I'm saying.
And you can. When I did some. When you pass what you walk out. When I did 79. The one do me and son. And when I was your 4. But I walk kind tribute. My graphical sketch. And then I did Kenya. Okay, kind of some of me in Ayachi. Nabete, and if you sure I can say. They say, in Shania Ufua, who were riding with Fissy, who was the dresser, and Shania Ufua, who were riding if it's say, Aquilina, if it's a break, a Shania Ufua, what cover radical, if it's a break, what is it saying? Annie, about me, everyone, Bremo, no Numa, and no Juma, Edward, and Numa, no, and in Garcia, who Jatu. Then I did to Abusiano. Abusiano woman, my papa Abusiamo. What is it about Abusiamo? What was double Abusiamo? Woman, but that's because school. What was for pa? And now we are dead. Oh, how Nisika. Now, look at ya. Already success and play. Oh, wow. One can't impress us and be a show. One show. And there be a no man. As you what we tell now. What they are not going to Jaffa. But this such a level we have a party. In some name, when child probably have to bring. What child probably have to go make army. Amen. Let's go for make army. And that's what I promise of army. Amen. Said, when you are good, do sit down. A children must be I have banking home. And the people I said 3 years. Mama yeye, everybody shrine. You present me, you are. What can I say? Family home. Okay. What's up for you, oh, no, you papa say. What one is say? Why you say you want in Yami? Come here. Never do it. Better than that. Everybody shrine. No one can your home. Now, until you see your Kwabena. Now, your papa is so. Everybody train your Kwabena. Amen. Amen. So, how do you say this? Leda software see pa. They na be sorry. My brother dey som no e ko wiye no. Ya fa ye no man ahanan edunu enwote. Asase kama bi wo so. Didi aniwa anya di ho. Na e janre tun e kwa no so. Erisiesie trabia amaye. Mesre ye na so e na bra nyutini no. Edi enu no no abo ame ato. Asasi kama bi woso Yetunya ibika no kwa go Asasi kama bi woso Idi eni wana yedi hu Na eja rije ye wo kwanosu We se trabia amaye no Odenu Yebeshem wampano fefeho Odenu Achibi na yebeshem wampano fefeho Acha bomba yi. Erade yeda wase. We papa odni che ye. Nene de yo mamu kwa me wakuwa kwada sudwie mu. Etwe wo sorry and opano. We were so ye ne etiase ne akai. Ye twa o ma ye toso bi no man siesie ye ho. E wa ho ne mpam. Mo bre fata ne show ni onyam. Awurade esrew. Se mu bi kura boni su bi mu. Ye mu bi kura bra boni bi mu a. Enne ye papa ye yase. Bani nyina anyira wasem ye yase. Na fa awurade be hyira ye. Ye de ne ewiemu nsakye nyina agyaw. Abra ye kɔ yasa baba no sikasɛn odwene aponyame yɛsrɛw bɛhyira yɛ nyinara Yesu Kristo di monti amen. Yo yada abusuafoɔ ne adɔfoɔ ahyia ha nyinaa se sɔfoɔ yada wase ne afutu sɛm a wɔde abayɛ AY yɛtwɛn wɔn no yɛsrɛ abusua kyeame ekwani a yɛbɛfa so a yɛbɛkɔ asie yɛsrɛ wo ɛne sɛ nkaebɔ bi wɔ hɔ nom a fama yɛ na yɛhu ansa na yɛfiri ha ɛne baabi a yɛfiri ha amakomfoɔ bɛkɔ akɔtwɛn na yɛsrɛ mu a busua kyeame anaa funura committee
Mon family ansana AY for no abedru ha. Hello. Hello. Hey, back. Troop.
Italia, let's go. Move. You're right. Right. Check. 1, 2, 3. Punch. Some of you are no right. You say something. Blah. Hello. Yo, Sadia, as you shall know, aircrew. Sadia Bushapani, SC. Sir, I'm a couple for almost for Sremoa, Bukano, Modibana, on friend or uncle. And I saw for an uncle, yes, Sremo. So for your decar by the on also at more. A Jumadiano and Coso. I saw the manor. And so, the Yancy Shamamo. Boya yi no so ya ba ma maka afen so epono ati ha ya nsa benkumi so ha dia na obi tantam akọ otimi bọ no nso a na ya ma no receipt na ansa na wakọ afen so ya baba ba trase dumi elu pepepe enam ewie mu nti ya sramo a ukọ ya upe bibidi ya no apenso obi adwale na wasa da woni na wasa ba esra mo na said ye abushapanye esie no be da wasi Wasa ba with a band quick what Ambulance driver ese mwana ese ni ofisia ndio you are going. Prepare to lift the casket. Hello.
Hello. Yes, sir. No, was be mini be no. Yes, sorry, oh, anyway, here, and to be mini and over here, sir, or when water.
Parade. Yes. Let's. That be my honey is your my honey is your.
Besi trust me as a so for secretary now of my I'm talking about Empire. What? So do me community. Who's much as saying, what being a basis is a brain of Bolivia, my year. Do my year saying, hey, and motors are home. That's how to put your grabber. What do you stand, sir? I pardon a woman. I ask the richest in years we have been doing up. What do I do? I'll show you the jackpot now. Yes, I was say, I have shown Jesus. Amen. Catch fire. Now, what they are showing me, no chairman position in such a paper. But friend, I miss my dose, so they do with sun work. Already, why I am going to copy, I want to swing in a move. With the young woman, no young assassin, if you are said, you know. No free to teach you, consider changing you, young man. Say, I am shooting in my home. See who I am shooting 1 year or so no home. You would be a soup. Can say you're fun to man. That's any not say, we are from say Roman Shree. So from one buffer and swan when you hope, and the Sibrani hope you. Now you who are at doya every day, quata when you was so no swan. And the train of Emma and Mamma, when you wouldn't have palm, as one what kind of shed yes obey you. Many who sorry and inquano. You Jimmy dear no. So we go Benyanka. So we are getting 4 and what you can for no. In your Tiasi, no me win a Shametiasi dada. We grow woe and your summer in Safra. And the Tini be free through as a Mr. Tresse. Shania Wufua, what were ready move if it's a say queen. Oh, Mr. Anne, about me a few room when I will make you in it. And you know. When you had done what you mean, person the cram was so. I'm around with someone I can't near that so. It's yes, we. You can say yes, we were sort of viewer. So that's when I put 1 year done, I'm yes, super can wampa. Where the animal radimony I can't show me say. When you are just saying, you can't say radibemu. They try 1 year done. So Radianca said you're sebo. But for Penny. Yanko to Truben to free super sunny. A kiss or more for best sorry can and son of a fire near Tiasi.
Ni aka ni won nyina munkum musi enkwehie awurade ewie mu. Esa na ni awurade betina da. Eti mun fansem yi chiche mo ho mo nbre. Na se asa otumfo Nyankopon ani. Ni don ne nyansan mu. O makwan ma yen papa yen wofa. Ya so Opanin ya damfo. Amke Atuahene ewo Kristo mu nti no. Edne hunam hye sase ni kom. Dotie enko dotie mo. Nsun konsum. Funtuma konfuntuma mu. Eni je wo sori e ho nda so esipia. Na me na Awurade Yesu Kristo so koda amko. Na ni onyamade ye mu no besa che yaho brase ho na me. Ma ni ni onyam ho nam no ase. So na ho ode nwuma a tumi di ade nyina so kunati. Na tini kese bi firi so no ho ase hwe. Na kupon tuma da woni pemu. Wotna mu wo mu. Why any mine? Yakupanga sanu on betina. Why the Yakupon? The Kupon way for anyone this one. No one hope you. I read yes, soon. Ye been hope you. This a can in your money in a ship. Amen. Amen. So fast. This is a sinner. Sorry. Yet in our senior year in come from a Julia Punyakopon. That be up to a soft company before as a company for the teaching the by Kumasa, Kofiase, and yet, don't want more pie ever poor man. No fun. Can't now, meeting at the moon, I see. This will sham. Amen. In 350. Ishira any hammer. Bogu ajahin wani. Yeshe yampa bogu ajahin wani. Yesu lewe ani daso niyana rechichi. Idam yahu yahu. Yejam yahu. Yeswa yehu niswa yetachi rehu niswa ijam yehu yehu Sedi titimwa eyemu yawse Seye titimwa eyemu yawse Yesu yewo Ani nasu seye beshamu Bompire. But I was seeing young couple of pain the beer with the energy. Now, may yes, see my answer, young Yanaka. Equananti assassin swing, and anti ye what we issued. The haze Russia was acquired yet no I did no woman moon, to our phone wanker. And then do no Pia, or not in dinner answer. If we acquire radiation greening and antenna will issue. Amen. Amen. The Munina said the Somno, already saying, the Beja Hammer Cristiano. Market.